Bonsam. About our someone who from Bonicasipa. We saw Chedian Bonyago them to be so. But Shamino, Yakira, any Padua, boy, Hobine. Yes. Afimuni. Yada Sotiasi. Yes. Sayakra Tiasino and Quemua. Necessary show any monyam. Bonsam Casama Jesus. Yano been a sassy January. Sabri one Tim. But I know what fat, and then you sick a bee, and then you be a wobble swanty, Debbie, and you push your be a free moon. No, mom, I don't be more swanty, and that's what you say. But when Sasko Sukas, all right, yes, you was you. Oh, come on, all right, yes, you was you. All right, yes, you the last one, all right, yes, you was you. Hallelujah. Amen. And now, Mr. Senior Apostle John knows who a child. Apostle Michael from Pong, Apostle Thomas Edibempa, Apostle Samuel Wapon, regional pastors, and our district pastors, zonal pastors, and the pastors, and the Abushia Foa, and they yes, Yamunina, the Munina Masi, some of Sonfu, yes, Mama Quenya, not and they minimum betunia passum. Now, someone in your assembly has said, "You free and penny for in chain." Now, what do you want me, and then the Minu Bishia, Ishan came rather than Amen. And you be two on the motor. Yes. Now, as someone, and no children put your coupon and penny so. The mamma said, and I'm not the phone when you're Shiano. Yes, salvation. I am quite here. Amen. Amen. And quite here, make a once a me. So me pusa say, again in quite here. What can I say? What can I say? Salvation is preservation or a deliverance from a bondage or a harmful thing or from a sin. Hallelujah. Amen. Yeah. And what you say? Obi, be a sabemua. Ultimately, na anam to me be our broswom. No, what you might say when you put a free chat to me, no, I home and a swan so. Yes. It's in a massive in minimum, some so catcher will say. To me be a dunya fish, ready to be a subject. Amen. Amen. And the war and what you want to worry. Yes, Christ was someone. Ebay, Ebama, Obeban Quatia. Now, yes, you didn't want to Obeyan Quatia. Amen. Amen. And no offense to mine. Yet there were just some number cream. Yet didn't pay a face when you know for that. And Quatia Yadia, a sombo. Now, we hear on the Pepiara and found when he said he was here. And found when you push your free and found when you did bread and Quatia Yadia here. Yes. Now, when you know the cough from Debbie. Nata could peppy, Papa be sorry. Obey you to me, fortunately. Yes, no, but put the penny not ten. I dear way you, yes, and to brow what you see. She shall be your friend said, and quite yet, actually quiet. Amen. Amen. Shall say more about Proverbs chapter 22, verse 17. According to Proverbs 22, verse 17, Bible says, Bravo so city on your focus, and she never know Majarum, maybe go to the form of her. Bravo so say, Bravo so say. Next year, Nakupo Munyan Sakasa. A radium, I'm the chair on it. Nothing will come at 2 minutes. Yes,
pa okuma eto otwede mpo Nyankopɔn nim de so na ɛyɛ fɛ sɛ ɔde bɛsie wiyam na asɛm abai ɛyɛ fɛ sɛ mami papa sister brother pato asɛm abai ɛyɛ fɛ sɛ wode bɛsie wakoma amen amen yes yango na ne nyina bɔ ma fam wano na ne nyina ma ne mom ɛmfam wano deɛ bɛyɛ na ɔdo ho ato awurade so deɛ bɛyɛ na ɔfɛ nsoman deɛ bɛyɛ na wa wote apata yase yes na wode ho ato awurade so na de ato ne yie nti ampa ɛna awurade sɛ bɛka asɛm nkyerɛ wo kɔ w'anim ɛno na mema wahunu ne nnɛ ɛnɛ mema woahunu asɛm wei ɛno na mekyerɛ wo nsɛmko nyini ɛnɛ mebɛnam nyame asɛm so bɛkyerɛ wo nsɛm mu aku nini ɛfotuo ahodoɔ ne nimdeɛ afotuo ahodoɔ mu ɛne ɛne nimdeɛ nimdeɛ sɛ mema wahunu nokora asɛm ase sɛ ɛne nsɛm a mebɛka no ɛnyɛ nsɛm a yɛfrɛ mu dabi na ɛyɛ korɔgyen yes afotuo a ɛbɛma wayɛ pɛ Yes. ɛwɔ awurade anim ɛnɛ mede nyame asɛm mekyerɛ wo nokora na wo a wowɔ akyiri na wonya wadwene sɛ wobɛfa yesu no ɛna wobɛdi yesu akyi na asi wo yie ka amen Amen. ɛfiri sɛ wiase kɔ wieyɛ enti wo a wote a mebɛ sɛ metomfo na mekasa kyerɛ wo sɛ gyidi asɔre a woabɛn woama asɔre no kwa o ɛwɔ botaeɛ nti ɛma worɛ mfi nkwagyeɛ ɛnɛ kristofo bebree wɔn werɛ fi nkwagyeɛ na wɔyɛ nneɔma nnuadeɛ ne ahoɔden so ne sɛdeɛ ɔpɛ no ampa na ɔno werɛ fi sɛ ɔtɛmuafo bi bɛsɔre na ɔbɛbu nipa mate nyame de hyia wɔte a wotie me ɔfei nso man awurade anom asɛm na mene kyerɛ wo ne yi metofo na mekasa kyerɛ wo na memmoa te aseɛ sɛ ɔkwan bi a wonam so ne abrabɔ bi a wobɔ biara no yɛ mebakyɛ ɛnnɛ sɛ wobɛnu ho a ampa awurade de wo bɔne bɛkyɛ wo amen Amen. afei yɛbɛhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛnya nkwagyeɛ baabi a nkwagyeɛ no tumi nna ho ɔdeɛ dɛn ɛwɔ ɛnyɛ baabi a ne ɛnya nkwagyeɛ o Yes. ɛnyɛ sɛ wɔyɛ Israel ni nti na ɔyɛ ba agya wote asɛm no ase Luke chapter 2 verse 21 down yɛbɔ mepakyɛw Luke chapter 2 verse 21 Bible say asɛmpa no sɛdeɛ Luke atwerɛ no ayɛ ɛti mmienu nkyɛmu aduonu baako yɛnkɔ ntɛm na odi na wɔtwe a wɔbɛtwa ne twati Bible say abɔfra Yesu Kristo a wɔyɛ wiase nyinaa agye nkwa no Bible say yɛwo abɔfra no ampa ɔn sɛ ne woɔ no ɛyɛ nkɔmhyɛ nokora na ɛnte sɛ deɛ ɔbarima ne ɔbaa hyiaeɛ ɛne ɛwo no wɔfiri wo nkukuru tumi mu na nkɔmhyɛ no baeɛ no ɔse na wobisam sɛ bɛyɛ dɛ na woebɛyɛ hɔ wɔse hwɛ sɛ mefiri wo nkyɛn kɔ a hɔ wɔn nkukuru bɛba wo so nokora na wɔn nkukuru ba bɛbutu wo soɔ no yes ɛnam sɛ butu wo soɔ nti kenkan deɛ wobɛwo no no ɔbɛyɛ kronkron ama awurade hallelujah Amen. ɛti abɔfra Yesu Kristo ho nkɔmhyɛ bae ɛfiri tete mmerɛ mu na bɛyɛ adwuma ɛna nnɛ yɛka Yesu ho asɛm akyerɛ wo ɛti berɛ a ɔwo abɔfra Yesu pɛ no Bible say na wofoɔ ɛde ne kɔ asɔre fie kenkan odi na wɔtwe a wɔtwa ne twati a ɔde na wɔtwe a wɔtwa ne twati a ɔto ne din Yesu ɛna ɔto abɔfra no din Yesu sɛdeɛ ɔbɔfoɔ no kyerɛ yɛ ansa na ɔnyinsɛn sɛdeɛ ɔbɔfoɔ no kyerɛ yɛ ansa na wɔnyinsɛn wɔ yɛfo mu ɔnyinsɛn abɔfra Jesus ɛwɔ yɛfo mu amen Amen. kenkan yɛnkɔ anim according to Luke chapter 2 verse 22 yes na wɔn ahodwiri na duru yɛ sɛdeɛ Bible Mose say seɛ no Maria wo Yesu wie no na wɔwɔ ahodwira na na ahodwira na no duru yɛ no sɛdeɛ Mose mmara ne sɛ sɛdeɛ Mose mmara teɛ no wɔde ne kɔ Jerusalem wɔde abɔfra Jesus ɛkɔ Jerusalem sɛ wɔde ne kɔma Awurade sɛ ɔde abɔfra no kɔma Awurade hallelujah Amen. ìbáratɔ mu ti asɛm wɔ yie ɔde abɔfra no kɔma Awurade na kyerɛ sɛ ɔkɔ dedicate na ma hwan Jesus 8 days na ɔtoo ne din ampa ìbáratɔ ɔwɔ John the Baptist 8 days na ɔtoo ne din yes saa abirɛ no na ìbáratɔ ɛkɔba yɛ sɛ bere na John ɔntumi nkasa a wɔtwerɛ abɔfra no di a wɔtwerɛ John wie yɛ pɛ ɛna nanu bie yɛ otumi yɛ dɛ ɛkasaeɛ etu ba akamfo amammerɛ mu a yɛwɔ abɔfra pa 8 days na yɛ dɛ ɛne ɛto ne din eti ahodwira na duru yɛ akyi no na duru sɛ sɛdeɛ Mose mmara kasa no wɔde ne ɛsɛ kɔ ɔde abɔfra Jerusalem Yesu ɛkɔ asɔre fie sɛ wɔde ne kɔma Awurade sɛ ɔde ne kɔma Awurade sɛdeɛ wɔkyerɛ no Awurade mmerɛ no mu no sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmerɛ mu ɔbarima biara ɔbɛrima biara a ɔbɛbuo yɛfuro no ɔbɛbie kane firi yɛfuro no kane no ɔbɛfrɛ ne kronkron ma ɔfrɛ no Awurade kronkron de ma Awurade na wakɔbɔ afɔdeɛ na wakɔbɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ Awurade mmerɛ mu sɛdeɛ tie wɔ Awurade mmerɛ mu anyɛ nkuku mmienu wɔde anyɛ nkuku mmienu anamorɔ no mama mmienu ɛne aborɔ no mama mmienu na hwɛ saa bere saa na ɔmo yɛ no na hwɛ ɔbarima bi wɔ Jerusalem Bible say na ɔbarima bi ɛwɔ Jerusalem ɛwɔ Jerusalem a wɔfrɛ ne Simeon na ɔfrɛ no Simeon saa wɔ nipa yi na ɔtene hallelujah Amen. hallelujah Amen. tí a sẹ́mu Bible ní kan wọ́n sẹ́ barima bi na ɔwɔ Jerusalem
Let's have better money a day. Or friends. I don't follow him. Maybe send them to the cemetery. Say, to me, I say, or be a Bible, not on your good person to be to say, or Tredia, and you also bet Martin. And I'm about to tell some American. Now then, I want to sorry. No, that's what you're open. And then I was sorry. No more press at the open. And can you that say, what do you mean you're telling you? Who bet my watching in me if you say, Obia, in me pain. Bible says, Simeon there. No, you're on the bar. No, what today? Hallelujah. Amen. Just some make catch the one here. And to my mother said, if it's a break, why would you me? Of his mind, on the Papiana, what here, and what you did, Miss Lowe said, but my thing, so the button in the Abraham. No more so doing for your couple. What you were just said, yes, so I deal with the pet. And yes, sir, and then about top of free. Now, because I'm a sorry them. There's a rather back to see free Sophie. Why, yet the entity. It rather much now. Why was in a similar will be? Now, or was sorry for you. No, I'm no press. Now, what? Not any. I then also say to me what to me. Abratia, I then also saw what my what to me. Not the cream. After a Jama must when so, and some must when so, maybe must when so, Chronobus when so, a boss when so. Now you know many now, what a country. And then make a rather years to me now. Now make a such a say. When dinner rather so much of penny and penny will cream. Penny be away be a changer. Now Brian rather years to change. Now ain't chat. Now what them young for me, sorry. Jesus, I'm a put the penny not change. Dear Baye, now can I be young quaginty? And I make you Amen. Amen. Simeon, you're on the pan watering. No ferry idea. No ferry idea. Now or change Israel. That's what be a ferry. That is all respect here. Yes. Oh, Buatia. Bebre. Obi Muati. What you are sorry for? No Indian said you. What you are sorry for? No Bokro, no. What you are sorry for? No shame with it. What you are sorry for? Fenta the Bonia. What's it? What you are sorry for? Let's win him say if you had here. I would rather someone when you tea. Obaya mana fatenya me asem bo sama Jesus Christ wa ha. Amen. And obi anhwere wo so ye. Amen. Na ye to me no fo. Ne akete na wo say, wona kwanya e mede Yesu Kristo achi na Yesu Kristo nkoto ne mu ana nkwagye ewo. Eti wa wote aso hwe akwa ye. E di Awurade ahyede so na ensu wie. Amen. Amen. Kwanim na o twen Israel re chekere. Na Bible say na sa Simeon no wo twen Israel awre chekere. Amen. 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 What's it? Na Simeon change Israel. Saint Luke chapter 2 verse 26. Yes. Now won kongre ye kire ne say. The Bible say. Now won kongre ye kire Simeon say. Onhunu owo. Agese wo hunu Kristo ye Awurade de anansa. Hallelujah. Amen. Catch the uni or two and first catch say Jesus wo hu Yesu ansa. Agese wo hu Yesu ansa. Me say catch say Jesus wo hu Yesu ansa. Agese wo hu Yesu ansa. What the fuck what you tell wo me catch now. Agese wo hu Yesu ansa. Bible say no wa catch Simeon say. Onhunu owo. Agese wo hunu Kristo. So be tia say we so wo penkwa. Yes. You know what Yesu Kristo ni masam na me catch you. Yes. Agese wo hu Jesus ansa. Okay. Somebody say we kire. Bible say e dem ni wasoro. E dem bi ni asase. E dem ni asase we so. E bi ni asase. Ana asase asia. Wodi ama ni pase. Ye monya ni pa monya mu nkwagye. Aka e din Jesus no. Okay. E din Jesus na me kan fama wo na. My God. So penkwa. Yes. Bible say me kan kire wo say. Hwehwe Yesu Kristo akiri kwan. Yes. Na hwehwe ni yie. Na di na hyade so. Na ebesu yie ka amen. Amen. Won kokko de ache Simeon say. Ohunu owo. Agese wo hunu Kristo. Agese wo hunu Kristo. Ono ni Awurade nansa. Ye fe na Awurade no ansa. Eno na won konkunu man ko asori. Ana Simeon odi. We ni nkom hye wo. No kre. Ana won konkunu ka che Simeon say. Won ko asori fie. Simeon ko asori fie o. Na abofra Yesu na wo fo de na ko say. Abofra Yesu Kristo no. Ye me ka say so wo hunu ansa na wo wu. Na wo fo de na ko say. Na so we study Bible ni yare meaning say. Say na ka Simeon na hu Jesus a. Na ka oni eternal life. I don't just say me as no question. Say na ka hu Yesu na ka oni nkwa ho. Odo fa wo tie me kokote mai. Ye di Yesu abakurom ha. Yes. Ye
me pese kyerɛ wo sɛ Yesu Kristo ne nkwa sutini a enipa nyinaa tumi sabi nom enya nkwa monnan makɔ nyamra Yesu nkyɛn na ɔtomfo Nyankopɔn a wɔpɛgya papa yɛ hyɛ ne monyam kɛseɛ no wɔde wɔkyeɛ bɛba wɔakwam ka amen Amen. Adibi ni wasro. Adibi ni asasi. Odi amani be so manu anyamu nkwanya. Yesu di no ane nkwa wo mu. Ada me manu akofo. Adibi ni wasro. Amen. Amen. So today we have now fear. Now I find what Braponya. And I'm in the Mawada some so truthful. Yes. That's such a watching. Show one time the same ye. Show a Brapo ye. Show Suban ye. And can say Christian, not the assault and no demonisi. Who knew what? Amen. Amen. I rather open the answer of from my basoni. Oh, but I enter from my Christian. And I saw one so ye. Dear Radia said yes. And the tower no change am so pow. For Brabo said the pattern nini. Na Bible kasa wo say. Bebre no to for Nyankopon afre wo. Na so ka kra bi. No way you Na are. o ka chi wo. Woni mutai cha Jesus afre wo. O frɛ wo sɛ wo benya nkwa. Yes. Na nkwa je no. Ɛno ne tene ne abrabo. 1 John chapter 3 verse 6. Ansa na oba ha. Can someone fast? According to 1 John chapter 3 verse 6. Verse 6. Yes. Ahai na watchre say. Bible say. Obiara woti ni mu no. Bible say. Min kama obi ante ase say. Obi biara wo frɛ no Kristo ni onyamesum ni na wote Kristo na ase no. Onye bone. Bible so oye dey. Onye bone. Na me musa so oye bone ana onye bone. Ye bone. Hey. Oye bone ana so onye bone. Me pa cha ye bone. Na Kristo fo nye kwa so dem. Before some control, and then no maybe amfata. Let me pass. When we go to the kitchen, will be said, but about pants and under where Pabra no one sin and sana. What may be a man? Not only Padas and Nisol could be in Mochi. You didn't shoot in Papa Bia Crumia. A deep Papa Bia Crumia. Amen. One over Jesus. Amen. John a brother, yes, we knew Krawati. Now, some for the new car. Jesus Christ say, Mimon, yes, yes, or Biana, what tell him, no one in the tail. One your boneta. Debbie. It is what you answer to me, a yabonia. What you answer to me, a Siwa Hokwaya. What you answer to me, who come in Kuna. What you answer to me, Tim Kumpo with the ya. What you answer to me, Santa Dientia. What you answer to Previous Kumaya Fina. Yes. Why are who, sister brother? Me but why are who? I just open in iron. I rather see me true for ne. Such a watching. Now I brought on Fatania. Amen. Amen. Think I can money. Me pacho Yohane wo medin kan etimi asancha munsia obiara wo ye bone no obiara ye bone no ohunu no nanso oni no memankuma mummo bia na adam mema obia na adam de oye de etene no obia wo ya de etene no otene se de ono otene se Jesus Christ so na so obia bone a na so obia bone a atwene so ofiri bonsam what so ye da bai ofiri bonsam eti wudi uni anatam no firi kwan ye bisa mo me ba jo imanu na no timi di wanu bo obi bia wo firi kwan ye bisa o wodu anu ato aba yo be su chinchina mewa no na aye no ma bia mfata mpato wo firi kwan wo bonsam bokuko ma konhoma bre kwan anye legalized na ka onim de mu ntimi nkyira wo senka pesika na ade bosa konhoma no fa ko ha dan na siesie dan ni tompasim na pe fridge bi sim na flash screen fa bo ho na ka brante to na mo ko fie fa ya bai wa ne ho de na ma mre kwan so ma ya wo de a etenye no da so awurade ani ene so awurade ani na to fa kuro nim ko he kokote mai mi to mofo na awurade se yamfa nkwaje asemu mra mo so mo besa kire mo twe a awurade mo bo na be che mo na asore ne ba kurom ha ache
eti mo de emu ni anu yie bia se kokoti man ansa kire mu ni anu yie bia ebi sa me kula me ni fi yi ya menhye mu akura ben prinsa Everybody for born in church. Amen. Eti munya chamai, munya nyisai to go, munya krono, munya po, munya sisie, munya chachato ne mona. Sa no man Awurade pe, obi a oyesa bia no oye Awurade tamfo. Papa. Bible say, "Mun no wiase." Ana say no me wo wiase. Na say obi do wiase a. Eja ne don no. Na eja ne don ni eniumo. Na de wo wiase nyina. Ye ni wa kono. E honam akono. E ni wa kono. Pa. E asese ma wo ho. Emfreja no. Ne mo me firi wiase. The wiase na kono twam. Na wono ya de Awurade pɛ no. E wono Bible say, "Wona tena hoda." Man wonya akwanya bi na atedem ha o. Di so panyin ni mpanyimfo hyehyɛ so. Ne besi wo yie. Asɔre ya asɔre papa o. Asɔre wo Nyankopɔn na me na nasam wo bra koso a. Wo nya me frɛ no Mr. Awurade so mfa ne kransie ma yɛn. Na ɔnam ne so na de asɔre pa he. Na na botaye bi ka ho nti. Na me ka Bible so panyin na me suro yie. Efiri sɛ ansa no ya me fa yɛn na nasam wo bra koso mo de gidi asɔre aba no. Ɔka kyerɛ ne sɛ wɔnye saa asafo yi. Na asafo na wɔgye no according to the history of the church. Said the panyin ni panyin de ama me. Kyeni yie. Wɔnye saa asafo yi. Na saa asafo yi ne sɛ Omie home da so. That's the basic reason why True Faith Church came about. Omie sasa foi. Omie home da so. Eti me pam chao. So obi tia na so wan hwe home da ne ya. Ewurade mu fo be da na so. Eti me sramo na me pam chao. Mama mani na ho. Na mama yem fanya fa pem kase e. Etu na mo na eno na making a difference from the others. But a bit to na se. Amen. Amen. Keka Bible mama. Dia oye boni ni firi bonsam. Obi a oye boni no firi bonsam. Efiri se. Obonsam ne firi fiase ye. Obonsam ne firi fiase ye de bai. Eye boni. Yes. Yenti no Nyankopɔn ba ne ba ye. Yenti no Nyankopɔn ba ne ba ye se. Obeyi ne ho adi. Obeyi ne ho adi. Na wabɛhyɛ bronze. Na wabɛhyɛ obonsam nyuma. Obiara Onyankopɔn wo no no. Obi biara Onyankopɔn wo no. According to 1 John 3:9 onye boni. Onye boni. My God. Efiri se. Na batene mu. Na ba ye dai. Etene mu. Hallelujah. Amen. Eje se ho konkron ye dai. Etena wo mu. Yes. Na amakwan amonyame tumi aye dai aye twuma. Ampa. Na so otena so dem de boni a. Wo kra ni nkwaje. Ewurade se mencha kire wo na ntin sem biase. Bato ko look no yanku ye ni. Me pacho look asempa. Yes. Etimienu nchemu aduonu nso. Bible say. Ɛna hon konkron ma ne ko asɔre fie. Bible say hon konkron ma Simeon ko asɔre fie. Na abofra Yesu no. Na Bible say abofra Yesu no. Na wofo de ne ba. Na wofo de na ba say. Obeye se de mra. Obeye se de mra ne kan. E de ama no. Ko ɛna ɔfa ne to na basa. Na ɔfa abofra Yesu Kristo de ne to na basa so. Ɛna Simon hyira Onyankopɔn. Na Simeon ehyira otwede mpo Onyankopɔn. Ɛkan yɛ sɛ. Tiensɛm a Simeon kan. Awurade. Afei wugya wakɔ akwan aso. Afei de wugya wakɔ akwan amana kwa asomtwe. Sɛdeɛ wasɛm ne seɛ. Sɛdeɛ wasɛm kan. Efiri sɛ. Ɛnɛ mani ehunu nkwa. Ɛnɛ de mani ayɛ dɛ bɛyi. Ehunu nkwa. Ɛti sɛ wa wo Yesu Kristo mpatɔ yɛ dɛ. Wo ni nkwa. Ɔdɔfo a wotie me. Mi dufo. Akɔfɛ so mai mi dufo na me kasa kyerɛ mo. Sɛ wa wo Yesu Kristo a. Wo ni nkwa. Simeon na dia danse no testify the truth say. Ye wo hu me no hunu nkwa. Pa. Bibato ɛnɛ wo a wo hu Yesu ti wo nkwa ka. Amen. Amen. Besi Yesu Kristo din mu ti wo nkwa ka. Amen. Amen. Na mo tia nkwankwansa die. Ja wo nua wo nsɛm keka. Amen. Judge pone. Amen. Bɛyɛ no ma ne mfiri wo mu. Amen. Any bread, selfishness, greediness. Wotwam na ba de basa ayɛ wɔ tie tuma bi apagyaw. Ɛno wo bɛkyɛ pɛmpɛn so yi. Ɛnyɛ wo mu adwuma ne nsi wo yie ka. Amen. Amen. Yɛn mo wurade yɛn nim sɛ ositiɛ. Otumi adeɛ nyinaa yɛ ma no boro so. Bebre. Yesu Kristo mu nkutɔ na nkwa wɔ ne mu. Yes. Nkwagye ne obiara mu. Nkwagye ne obiara mu. Amen. Ate Yesu. Kenka kakra bi na me kɔ anim. Me pacho St. Luke chapter 2 verse 29. Awurade yi. Kɔ. Afei wugya wakɔ akwan aso. Afei wugya wakɔ akwan aso mu. Sɛdeɛ wasɛm ne seɛ. Sɛdeɛ wasɛm se. Efiri sɛ. Ɛnɛ mani ehunu wo nkwagye. Ɛnɛ mani ehunu wo nkwagye. Wasiesie ama man nyinaa no. Wasiesie de ma man nyinaa. Kanea bi a. Na sak. Nkwagye. Kanea. Ɛyɛ kanea bi a. Ɛbɛma man aso ate. Ɛbɛma man nyinaa yɛ dɛ. Aso ate. Na ɛbɛhyɛ man Israel no. Na bɛhyɛ wo man Israel monyam. Na deɛ wɔkaeɛ no. Ɛyɛ n'agya ɛne ne na anwanwa. Ɛna Simon hyira wɔn. Abɔfra no. Ɛna ɔka kyerɛ ne na Maria sɛ. Hwɛ. Kɔ. Abɔfra yi. Wɔde ne si wama Israel nipa bebree. Abɔfra yi.
Ordinance ho. Yesu Kristo yi. Ordinance ho. Ordinance ho. Ama Israel. Ama Israel. Enipa bebre. Enipa bebre. Wana hwe ase. Offense man so ye den. Eka ho bi. Yes. Ene won sori. Na wona wani Yesu Kristo ani no obesu ase. Ampa. Na wona obedi Yesu Kristo ani no obesori. Yes. Na atemu ombenya nkwa. Amen. Amen. Munikumu na mutenda miyasamwe. Yeah. Musakira mwadwiyo. Kasa mama ya kwanye yeah. Wa baba ya. Munikumu na mutenda miyasamwe. Yeah. Musakira mwadwiyo. Kasa mama ya kwanye yeah. Obama ya kwaje one is more. Obama ya kwaje one is more. Obama ya kwaje brakunyamie. Obama ya kwaje manunyamie. Obama ya kwaje one is more. Obama ya kwaje Munikumu na mutenda miyasamwe. Musakira mwadwiyo. Hallelujah. Amen. Ejene ye wade se menkan. Yes. Be so bia ti ase. Ampa. E mama samne hawadwen. Me bu sa wo se abrantie wo ba gidi asori be ye den. E de tina ye gidi ni. Yeah. Na ba ne sai. Yes. Me nua ba wo ba gidi asori be ye den. Aba. E me bu sa se ye hu Yakobon di hunhum ma wo se odifo. Wo de ma wo se sei. Me bu sa wa samo. Ni pa wura fi kwaje. Ni pa jam kwaje atonchen. Yeah. Na nipa pere etu na mo bi emma nipa na kire nya nkwaje ewrade se menkai Apa. gidi asori na nasa mwabra ko na de bai Yeah, no. ana meboa Me ba cho ye no a. ofiri ho no empanyifo no bi adidi so na bedu senior apostle John Owusu achiaw so fanyi ye ho Yakobon hira wo Amen. busa ne sai what one na ebete enya iso wo de busa apostle Thomas adi bempa ne busa fanyi ma kemo enya ise wo de mo hu moko ewo but obi ani aprese said ye tie bia me be say me ye bishop for that reason tino otu na mo bi emfa ne kwan ewrade mfa bone nche Amen. ebi na ewrade mfre wo sa apostle poma ne nkura wo keke wo na to poma no nkura wo keke e wo senti ewrade de kura wo yeso odwuma sa anya sa dibre bia wo tie bi wan hwa na wo why mistake na ewrade aka cho se firi misufi Mr. Otumfo Yakobon say and monyam wa hye mo yi omo mutimi nya so odwuma sa de fata Aba. na monya ne pe na ewrade ba monya nkwa amen Amen. me ni atifo a wo tie me Preach on. etu abrabot sai Ye bisa. wo so ban te sai Kanyame ase. etu onu de ntia ewrade de ho ne ma so odifo Aha. wo tie ase brother so monyam na adifo na mo amabo atemu de mo hunu pa tumi ka na obi a woni mo de tati bi se ne ho nkom minimum nkom sha asi bebre Kom sha brane. baby ani so fanyi ko ye de wo ya me ye nsenche na nwotuma Bebre. wotimi de ne nsa to obi yefunu so woni pa pa ba sebi wanim na me wo ho Apa. na sebi aboate afiri na sebi minim ye ho Yakobon to mi mu won kokko timi pagya de ye nsenche ne na no ye de papa Thomas ho adanse ye se opagya adwom e wo pra so ma ensu topre Adwomo nko a. sa won kokko to mi wo ye nnuma Yes. na sa wo tin for one very careful na do ho to honhom ne so a wan hwa baby stick ada for ewrade se mi ntu for ne mi kan chama mi honya wahi na honhom na hye me ne se mi kan kyerɛ wo mi nhwe wo bi anim Apa. dem ma ewrade na se mi kan kyerɛ wo Amen. me pa cho fa ne die man panyin Yes. enka sɛ asafra me na mete ye nti sɛ de tie bi asapanyin so ma mi ni so a me amafa enye enti hu bi amfrɛ ewrade o enti hu bi amfrɛ ewrade o mo nhwe ne yie na nya wona wo firi mo ko nyina ne frɛ ewrade obinom na matutu peso won yefunu ene position nti na wokɔ na bere ho som sɛ wode bebre ko nyina wia na wasan aba oba na wo hu ne sɛ de fata na nsam wo ti de asɔre na eno emfiri ma ne ho ne firi ma ne ho Ampa.
And you can Bible na semi obeka semi wo. 1 Corinthians chapter 6 verse 9. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9. Me na something tin bia meka. Sitting who here ye. Kenkai. Anase monim say Bible say me musa say anase wonnim say. Wona want no nya Nyankopon hin. Obi a want ne nya Nyankopon hin no wonnim ana. Wonnim. Esa wonnim di agent na wo pa ye bone. Enya bone nya na wade de cheo. Ampa. Wase na dodo na munnim no de. Mebu mani agoni nyina so. Na afei. Na me hye pe o ma nyina say afei me be hu no awurade no. Mo nsa kyera mo. Na o bone bi ho no ho a. So we Christo ni nyamsu ni pempenso a waduri na so koya. Na we mistake. Na we mistake. Eti na awurade se me musa o say. Wonnim say. Wona want no nya enyo Nyankopon ahenie no. Mama won na adam. Mama obi na adam. Adwamamofo. Edu baby a na bi no so da adam. Na omu tire say oh Yesu kura o mabio. Me nse Nyankopon pa apostle Michael from beka nwasem nyampa nwumire. Yesu se le tell you obeba. Onche. Obi ka to so o ma ka chenza bi so o boa. Papa. To be wo sa for no o da da ne ho. Na onam efie bi esi ho no o ma ke ho. Na o te Ghana ha ma ke Ghana dan. Yey. Abrako Dubai adan ya fe ho. Amba. Uko US a hu se ye kuro. Las Vegas dan bia. Ye twa kuro foforo bia o. Oh my kuno bia. Odo fo Nyankopon fa ne nsa ne si ye. Nobody hu kuku tumi na kasa de pai. Amba. So me bia ha wiani a kire wo mo se kuro ne so. The kuro na fe. The kuro ne anika. Amba. So na bonti ne gold. Na bonti ye gold. Ye won suo bia ye kuro chen. Aduaba bi si wo da bia wo tibi di na expand your lifespan. Oh God. E kuro konkron please wo go heaven hobi. What I say? Eti jade wo ye ho no. Ene brabo na wo bo no. Ozo obi atumi mo cham so mpacho jai sister. Brother mpacho jai na bo brabo tene ne. Na ensi wo ye ka. Amen. Amen. Yes ko anim. Ose mama won na adam. Mama won na adam. Adwamamofo. Ene nsa abosonsomfo. Ene abosonsomfo. Ene awaresefo. Dua. Mo da besi won okoto no friend nana. Aba. Dua mum ebo. Yeah. Empatie ni hu. Obi friend nana. Abro tonfo Nyankopon. Papa na ne tira bia ne hunam fo nkyɛn. Yes. Wɔne wiase nyina agye kwa no. My God. Wɔno no ɔno onipa nkoto no. Sa. Na onipa gya no hɔ. Na kodi abɔde akyi. Na wɔgya ɔbɔ adeɛ hɔ. Sa wɔde koto nya koto bosoma me na me kanfo Jesus amatu na mo na bra. Amen. Me wie pɛbra. Na so panyin nipa nkɔbɔ wasu. Because baby a wona mo de woni nkwa o. Awurade se me nkyira ma ante aseɛ. Ehyira ka Yesu din da. Amen. Sɛ atete de motasɛ de paduam. Yɛde bansere bi ato asene. Yɛde kabe bi akyɛ wo nsa. Me kyerɛ wo sɛ emfire Awurade. Na mo mbra bɛgye Awurade mu bambo. Na ebesi wie. Amen. Amen. Yes. Ose abosonsomfo. Abosonsomfo. Ene awaresefo. Ene awaresefo. Ene ahohwifo. Ene ahohwifo. Ene merima wone wo merima da. Adan eno no na usura na. Dabi. Waka eduru oso ye bema. No magyae. Ana ne tiawo. Aso dabi. Menyi ni se betiawo. Dabi. Ana wonim se wagana ha. Merima da. Papa. Bon sama ma mema wa kono der won fefo memem. Nokre. Ena ma wa kono der won fefo mem. Sa. Sebeya enipa be ye boni de tie Awurade. Yes. Nyame ba mi tufu. E ka nyame asoma kire wo. Afen so man. Me mama tie sese. So obi wa ha na ono ama ne ho kwan ama bema bi ni na ta. Yey. Anaso oni aboa ta. Wa bom musuo. Yes. Ana Awurade so weti ma ti wo firi sa wo ha onim. Yes. Eti na fo akwanya be se Awurade nsa. Amen. Masam ne kwa wieye. Eti mpese utuo na wona ba Jesus nkyɛn. Na Awurade ye wo yihe. Na Awurade no nyamba wo so. Esira ka Jesus din da. Amen. Psalm 62 verse 7. Me patch according to Psalm 62 verse 7. Yes. David adunto aduasia mienu nkyɛmu nson. Bible say. Onyankopɔn nsɛm na me nkwagye ne m'anim onyam. Bible say me ka kyerɛ wo say. Onyankopɔn nsɛm. Ɛna nkwagye. Ɛne m'anim onyam. Ɛne wɔn onyam yɛ dɛ. Ɛwɔ. Kɔ. Me botan a ɛyɛ den. Ɔno ne yɛ botan a wɔyɛ ten. Ɛne me dwan nkɔhyɛ bi Nyankopɔn. Ɛne yɛ dwan nkɔhyɛ bi Nyankopɔn. Ampa. Kɔ wɔnim. Nkurɔfoɔ yi. Momfa mo ho nto ne so daadaa. Wɔsɛ momfa mo ho nto otumfo Nyankopɔn so. Na munyi mo yam nkyerɛ no. Na yɛ munyi mo yam kyerɛ Awurade. Onyankopɔn ne yɛ dwan nkɔhyɛ bia. Bible say me ka kyerɛ wo say. Yɛ Nyankopɔn ne yɛ dwan nkɔhyɛ bia. Ampara. Ampa. Enipa ma yɛ huhuo. Enipa ma yɛ huhuo. Emerima ma yɛ atoro. Emerima ma yɛ de bɛn. Atorodeɛ. Atorodeɛ. Ampa. Omo yɛ noma mfa ne kwan. Kɔ wɔnim. Wogu nsania. Wogu nsania mu a. Ehwem kɔ soro.
Ogun sani eni a ohwim kɔ soro. Wɔn nyinaa yɛ huhuo. Wɔse ne nyinaa yɛ huhu deɛ. Na momfa mo nto amim die so. Wɔse momfa mo nto mo bi nim die so. Na munya adwotwa ɛho ahokyere. Menya adwotwa ho ahokyere ma nipa bi. Na mo mbɔmɔden sɛ wobɛyɛ ade Awurade yɛ dɛ bɛyi. Ɛpɛ. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Adafo atem sabri. Me de masem yi si John 20:31. Me pacho. Baby a wanante akodu bia. Yewura Yesu da so do. Ope wate. Ampa. Bible say akoma ebubu na apacha Awurade mpo. Adafo ohwie mu teku. What demon sese? What to anamo sese? Yeah. Office man and then Awurade din to me mfrɛ. Amen. Hwɛ papa ne ba ya no. Mary Magdalene. Now you be oye tutu ni. Yes. Now who boni woni mu. Papa. Na so Awurade sachara. Otu hu mu firi ne mu. Wone ne nante. Awurade de boni chao. David, aya boni wo Awurade anim. Yes. Efiri sɛ Awurade pagya David na ko ni animonyam. Na ka to na twene. Na so Awurade ma ne basa so. E ma David be ye obi. Onyame pagya man be di Israel so hene. David amfa animonyam ma Awurade. Abra wo hu yiri ayere no. Ne kɔdɔn ɔbɔ na dwaman so no be yira da bubu akoma na akoma bubu na apɛkyɛ na Awurade so ɔnyɛ den ɔmpɔ bitu ofe so manfo bitu nipa di ehye mu info David ye bɔne we nyina akyi no expect say Awurade be change just like that Onyankopɔn se hwɛ David me fa bɔne nkyɛ wo David sɛ wa makwan ama Onyankopɔn atamfo ebetuma ka Onyankopɔn bɔne for that reason ti abɔfra na wawo no ku no Awurade ne timu ɔden o nipa bi nim sɛ Awurade timu nya den ne butie fu na dɔ yɛ dɔɔso ne mɔbɔ mu dɔɔso nanso fabufu a obi ntimi nyane ani dangerous ɛna mo akoma mu bu no ho baabi a wonam ne baabi a wote me nka bia me de Yesu Kristo din frɛw amen papa na tere ne nsɛm ɔpɛ obi a Satan de wɔhaw ne amane ato ne so kɔnnua bi ato ne so dadwe bi ato ne so amane bi ato ne so na Yesu Kristo tumi no ɔmfa nye ne firi saa wɔhaw ne mu me to nsa frɛw brana be Jesu bo na Awurade be siesie wa ye oyi amen amen David pay so many weeks and then I could do pay so be na afai I could do say empo ya friend so many dey so ni di no nim say dey do ni dey ayete Awurade ma ne ba na enya yaresa edi da kor pe na Awurade kum ne ba no na abra o te ye pe no o se se me ba na wudi a ene munya aduane ma me ye dey na me hallelujah amen Awurade amfa nche no eti sura Awurade ontemuafo bi be sori no be buni pamatan ampa and then the Bible says no mema wakokodo for the jama pie twane yes 2:16 so say mamu sa say and the both 4 o'clock pepepa you ready Jesus be pie obego bi we was so asamo bisa about 4 and the 4 Yesu beba obego bi Sachara wa dwene Awurade mfa abɔ ne nkyɛw amen amen ameka ba sɛ me nkyerɛ ɔptia wa na me fancy ɔtemafo bi na sɔre ye na ɔtena na temu adwa so meka ba sɛ we si pa na me asi na ɔtemafo no tena na temu adwa so na ɔba bi a watie wu ɔba no watie wu tie ne ye pa ɔba na tie wu na wutie na wati na kodu pepe so sɛ onya gifo bia okolo ya bia nkyɛn a ɔmoa no because obi anim sɛ de adunu de obi atumi moa no okɔ ne kunu nkyɛn na ne kunu reject him okɔ busua nkyɛn na busua reject him tina ya awre ho sɛm koduru sɛ gise ɔbaa yi ebua ne kumfo okɔ tena temuafo na nim ede begina wetena box mu pɛ na ne onye da so bia wɔ hɛ sɛ abrante ne monyamfo bi wahyɛ na tade kama wagye ne shoe ɛna ɔba begina hɔ no and we defend our ban. Sabranten when young for to defend our ban to the stand side. Yes. And Memu say, Obano, Obu and Kumfo. Ampa. When Obanian who did him no catch Oban said, Mon Koya Sabon in the view. Abani Koyan went ye. Of course, Koya, Koduru said, was actually in the view. And was out in the call. I said, Yahono. Now, when unfortunate tennis, or Koduru Hono, not and yet. Judge back no mom lawyer no a obeji charge no and that atemu agua no so I will go attend to oban the theater oh where say papa ya o charge me e bra na oya lawyer yi ono na ti we ti say that tie bia no obeti ama me
mebacho eyewo a anasa wo ne sa judge no a enka wo beye abai wana anasa oba ne dey oba ye bua ne kumfo na wo charge no na wantie kumfo no asem na wan sachera na wo kɔ so ekoyo oye no wa ka be ne dey odofo eyewo ho asem na making Sisamia mawradia sisamia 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 adasuka madia bakwa sana manya ko Amen. Eti me dem asem no ba wi me say. Oba no a wonya sa kwanya ye mistake no. Yes. Senka ye wo a ebi aka be bua no fama wo hu say. Why mistake? Odofo papa na obetwitwaje wo ba no. Jesus Christ. And Jesus Christ act as a lawyer, engaging. Tomorrow he will be a judge, and he will not favor you. Ebrebe beto Jesus mo kwanya ne somebody be away bia o wo kwan so de chew o se bra ne nkai no do bone be chew na se wan tie ne na akoso kwaye bone dia me ka kire wo se o kire Jesus be kire temu agua so no obu nipa nyina aten ene nu be ja bone ye ewrade be bone be chew John 20 verse 31 please me pacho asempa no said Yohane efa twere maye eti aduoni ni fa ye aduasa baako yes wa twere se na wenum na watwere se munyinie eti ensama me de brawi san sam wemu he no twede mpo nyankopon atwere ma yense yenyini se Yesu Kristo se Jesus Christ oni Kristo no onyankopon ba se mugini dia onyankopon ba se mugini dia monyankwa ni din mu hallelujah amen onyankopon ba so onipa bi agene dia obenya kwa wo obanimu yes Jesus Christ alone can give you eternal life amen sabri media platform yi so odafo wuti nyame asem me de urade asem to nsafre asem na ban wonten asem wetumi wom na asem wo yan sankyerene na asem ya nwotuma odafo wuti nyame asem na asem ka wakoma se obeso hu Yesu sabe sakio ehwe urade na hu no ka tene se ena pa enkwaje ba ofie yi mu urade ma enkwaje to anamo na bra dwom hasisia yes urade frɛ pesa to anamo na oba efri se otumfo nyankopon frɛ wo ha edo se ya na wo fere ho na fere moja bia ye twuma bi to me mo wade fo ne kokodurfo bia ne pesa ye wo tie twuma no owani nyame odem ha wo mfimfini ha wo fia ha wo to nsa frɛ wo owura ne frɛ mpa to anamo na bra me de masam ne nyina si me be se ena wo da no wa kwanja na braba wo te wo fi so krom he bon brother chai bon bia wo ye ne to anamo bra Yesu nkyɛn na enkwasu a ene so panyin ne panyin dia par bra ba num bi na sa wonum bia menim se urade din mu ebesi wo ye meto nsa frɛ adwo fo mu nyina fidie no ma mesi makakra bi na me fa dwuma de nyina mra wiye abra dwuma ikosu yi wa tie di na pese wo ba boss no bra emo bi sanka ena ye otomo bra amen ena ye nkwaje ada amen ebia na wo kyena yes na wona so ntiase debi bra me no wo tesai ene press se wo hu se wonu hu afiri bone ho Ewrade frɛ wo brother sister Ewrade frɛ
wɔkra sombo ma awurade ampa meyɛ na mayɛ ne nua no manya nyɛ ampa o ewiase da wɔkɛseɛ ao ɛno wanhwɛ no wankom yesu frɛ to nsa frɛ Jesus Yesu Christ is frɛ wo. calling you yesu Yesu frɛ te wo wo nɛ ah tumi bi adi wo nya yesu apam frɛ bi wo yɛ adwuma wɔ wo nipaduam sɔre ɔhaw bra bi da wo so sɔre bra Yesu Kristo ne nkɔ sutene no yes wɔto nsa frɛ wo wo a wɔsɔ ne so abɛrɛ awurade frɛ wo yesu frɛ wo mepɛ sɛ awurade frɛ wo ma ne ntakyɛ wo bra ɛntena se ma bɔ ne bi sɛ ɔpanyin no ne mpanyin tie atwa wo yi that's right bra that's right na yɛnyɛ wo ma Yesu Kristo wo sɔdeɛ tumi no ɛte sɛ wo hyɛ berɛ ɛnti na awurade asoma